abusuafo me chiachia obi a mo bi akwaba e de baba Grace TV so me dise twedi ampo nyankro pantom abusua obi a ho ye mesere so be kan ho na wa like na wa comment na wa share ama foforo nso nya bi ahwe abevo na wa subscribe e de ama me nim so obi entinya mi hwa na onya so akoma so ade emfa abusua ye share biem na nyina na se ye the update from Birkum and ebesuma man saying obeka ye nra e na nyame yad me ko piem with the National House of Chiefs Kumasi. Yeah, report the from the National House of Chiefs. They say now officially the National House of Chiefs are gazette or around my hene that Sibre Safroba, the Otosumi, so the Amamere, any Amanicity, Nanina Kobai Brat, and Krata, the chieftaincy declaration forms, if we be acquired mention, yeah, Rara, a room, a called the Original House of Chiefs. The Original House of Chiefs so for the bar national, the Krata account being. And the National House of Chiefs say, Nana, that's the rest of Rubani around my Banti among Gazette in Abusia. Let me bring the business now. Brekum the answer. What say? Yes, Abusia, you tear must and your 2 1 months. I'll bring, I'll be the free Brekum band and say, I bring Brekum mining. I Nana, I therefore chair the Abba Santia or Tosumino, who's why chair and mind we. Na enso wa na aka so wabi so aye chira mamani amani ekwanso Mr. no bo so aye chira bi no na de aka ne se ne nkrata the chieftaincy declaration forms ebe free Birkum ahemfie anase Birkum man no mo amamre mu aba mantama Birkum man no which is the Original House of Chiefs na kra sa bre report ya kadan se nyankopon twedi ampantom na no mo a oka Birkum man ho nyina edi won sa ahyehyɛ ase chieftaincy declaration forms na no na do mo sa ahyehyɛ ase ya sa bre am no ka se de free the Birkum Traditional Council, ya na hinkuro Birkum, ya Birkum East Mensin mo. Ako the Original House of Chiefs, was Sumiane. This abbey am no kasa the good news ni na say officially the chieftaincy declaration forms of Birkum mine a free Birkum Eko Sumiane, Original House of Chiefs. Yes, abbey am no kasa there. A war in the custody and I say in the possession of the Original House of Chiefs. Yeah, they can say on be transported free Birkum and as on be conveyed free on be conveyed free Original House of Chiefs Sunyane Aba National House of Chiefs Kumasi. The Bedra Research Committee of the National House of Chiefs Ashim na what they are to the entire house in the normal jiatum na fi bibia asmtwe nti mo amubuza Birkum there no that is the update eba I be buza say na eba na say how did it happen you know na say said the bia yi na enim no or here so awie is no obiti the customary condition. Yeah, and say obefa mamani amani ekwanso in you the customary condition also your two your the customary condition and then also the legal na say emramu ye mra no say dey sechere efu ahensi the customary condition there and that Birkum man we tell ni na say dey nim no it's say amamani amani ekwanso Birkum man hima eyi no oyi no wie the buto atsanko nyina nim say obi bibika obi aso ni bibika e ma obi na agitum fe Emma or Henekesi Emma Quine Society, the Omfan Kusi Patem, Nafi, Omfan Metro Nafi, one saying swine training crew, we are Bobby Swire channel, El Men Shako to coffee. I want to Zana Moni Kusi Patem, a channel, Mamrenia money, be a Sefata, said the Birkum city, said the Santa city, or trading in a way, no. Na the can say, Obama the Swire Birkum mine, even I will be the video evidence I show, say, Swire the chair Birkum at Senkuya, that's Senkuya now to Swire the channel. Ebra no man him the full traditional council no na e ho no say the amamre amane ese na efata afi no achi am so wa enam se Birkum ka santema ho ti na de aka ne say obesua de chiri rakro bia sante kotoko ne e o menhia kotoko fi eno so ebre no dri e ba ye na edi wa dance say Birkum man bi suae e de chiri ra say de sante amamre amane sitie e ma yira e de Birkum man na ahye tensa say de se na efata na de aka e ne say di be concrete am aban na what we are mamrani amani with the customary and now for legal one so also to sound amount and I can say if they didn't contract me gazette no a better than the gazette na just say I know what traditional council no and acting president teacher and then such a character chieftaincy declaration form so say see anya man for man here ya waba no any or therefore chedi abo asante otosomi no or the Birkum man na waba obedi ade sa we na si akunya so ko ntie mo fa di hyen kratem so na Birkum man here esan say Birkum man na ote akunya so da sebe Dr. Mankuna di otosomi no kwa kra this is here the new free gazette the free national list of chiefs me fa for ya waba o man na waba edi enhim and nti na no do mo sa hye krata nyina ase e man kakra krata no efi the Birkum traditional council ya na henko Birkum East Mensin eba
the Brno Regional House of Chiefs. Yes, this is I'm not say the Ben now to me no able to me twa no as July bus me no and a report yakada na say ayen krata no if the Brno the Brekum Traditional Council eba the Brno Regional House of Chiefs. Yes, this is an is in the possession of the Regional House of Chiefs. Now, this is the aka and it's a train saying Yankopon ya dom a brand bedru na the Regional House of Chiefs be free sunyane aba kumase. Ti anam we bekum say omo de omo biti all the requirement condition bi also meet bi na omo biti ya omo tintim na obi also din sa hye bi ad nin sa hye ya omo ye ni na bi ti omo de command the Regional House of Chiefs there the omo train ni say amamani amani kwan so the said ya wo hwe ye mra no mu e kana Regional House of Chiefs ni dwumadi ni say krata bi sa be din sa o de say o de be ba o be convey and as I serve as a conduit, we a medium, a be free also about the National House of Chiefs. Into no, we are the medium between the traditional council, yeah, or man town more. And I feel the National House of Chiefs into no, the tenant say, on to me file chief declaration forms and through traditional council, oh my no more, and call National House of Chiefs, command direct there. Because of the fact, man town all my room, and the rara man in the end, the munchi, beginning to be doing what that's say the children, rara. At the traditional council and acting president, na team rara mine chieftaincy declaration forms we no. And now the free rara na ban mu na Biakoye mention Biakoye district of the Oti region. And the free the Biakoye district of the Oti region. Eko the Oti regional house of chiefs na him no e dam by Oti regional house of chiefs no. E dam by and the regional capital. Or the free no call no man sana e free wa ba national. Enti no or the free no the bar. National house of chiefs asani mu no hwe say Kata no aba chieftaincy declaration forms no. Bibi to chima one as bibi nton chima. Enye the Regional House of Chiefs never ka so ye ntuma na se beji atum. Enti ohi Oti region for the rara mine di. E ko Oti Regional House of Chiefs pe and antempa almo so the buy national. You want the kata kwa piece which is so ye the kata say aba ye rara mine for aba nti mo for the din contract em say o rara mine. Likewise in the case of Brekum di so traditional council na the free Brekum akọ the Brno Regional House of Chiefs sunyane. Yeah, since you had the anyone said the Regional House of Chiefs, that's the Brno region. And they be free or Aba National. Name and Cobas Regional House of Chiefs because they are jet to me and from an answer at paper. A son say, O share and run more. Regional House of Chiefs needs out to no can only acquire something. A cassa say, Regional House of Chiefs, any to me so on a chair, say be or any be chieftaincy declaration forms at their bro, it's Remy Count, at their bro, men from Mark Medibaba there be. Only any sell bar, all the way medium, or your conduit, our transport here free. Man Tamwan. That is Mantamwa, the Regional House of Chiefs, no Mantana, House of Chiefs, no, at the Aba National, ye will come as see. In Tanam, the almost as on watching him. Ya almost said the name of Bisiaco, not be a but condition be also mitibiano, or mamiti, I need at the Aqua Command the Brno Regional House of Chiefs. Now almost ya copy break a car, Sanamo Tobia and Coswa, and yet now on with 2 and more Senefata. The national crown number national na ahwa ya omo to sana mo be ka sampa de no on say o man de ani so awie na e was in the gazette na say the chief CD forms e free sunyane eba kumase no en na ye di mu e beto odwa kra say sebio e beto odwa yi na TV say ni pe bi afa kwan bi so e de sam odi amom si chief declaration forms aba National House of Chiefs on the sampa man am obeka National House of Chiefs anyantum ni na say the krata bi say about the National House of Chiefs and say about na agiatum the at the National House of Chiefs no we have a research committee of the National House of Chiefs research committee of the National House of Chiefs no omo na be nhwemu na say krata ya be you see chieftaincy declaration forms if rara na by rara mine e dia ya free the Oti Regional House of Chiefs na ba let say nhwemu achim ni say rara o ko be so rara na ba kwasem say onye be no shina say National House of Chiefs no omo research committee asani mum so be say na mum Regional House of Chiefs bi asade so and the Oti region the rara mine the call National House of Chiefs the research committee not to know what you nhwemu na lomji tum zampa and from the come the standing committee of the National House of Chiefs or we na ji tum wa and say here rara mine the Akon Kratem was the paramount chief of the rara traditional area. Likewise Brekum die says yeah none of the accord the Brno Regional House of Chiefs so House of Chiefs no the free region sunyane eba national research committee of the National House of Chiefs and the Brno region okay can't tell you free Brekum abey said Brekum mine for free about the home kate so I tell am sent this out the ombe say omehwe Brekum e wo fine fa Brekum first of all the kunya on say abakosem say o kunya say Brekum mine abakosem che say e ka santeman ho abakosem che say o military post ya santene ekoye ya no de hwe say German first will straisa e dia ba se Brekum for be so no sa ton kra dia ba na
ɛdɔm no aba abɛsɔ ano no wɔtumi no wɔde asi ɛna saa deɛ a Brekum the allegiance ne sɛ ohwɛ mu a the research committee national house of chiefs hwɛ mu a Brekum allegiance no ɔwɔ allegiance to the golden stool ɛna saa yɛteɛ deɛ a ɔman no yɛ a yɛde ne nkrataa bɛyi has he sworn the oath of allegiance to the occupant of the golden stool? I was right. I don't see there are video evidence. I mean, written evidence. I mean, say there there's Atiman Council, the registrar, only now then crack tablet, quack, piece of chess and pa. Say the city as a Brekum mine about. So, they will meet all the requirements. Now, the research committee of the National House of Chiefs. Adjatum. Now, they are called the standing committee of the National House of Chiefs. Now, officially, or more etin team, one bremwa, after your work as a tenor, I can't say a casino. Now, they are called cratem. Ama bibia nti sisi a baabi ababaduru no ya ina yego atwe mu hwe se de ensem no besi akọ na bibia ayasodie but the good news ya betimi confirm the amount enye se obi say good news ya betimi confirm the amount exclusively on by Grace TV they say officially nananom of the Brekum Traditional Council or the chieftaincy declaration forms of Brekum mine and the Brekum Traditional Council which therefore trade abo asante otosubino the free Brekum at the original House of Chiefs. That's the original House of Chiefs. Yes, I'll be able to confirm the amount of the original House of Chiefs and Saka is in the custody, it is in the possession of the original House of Chiefs, pending or more a transport at the free the original House of Chiefs at the Abba National. Nabibia, I ask you, one of them say we not testing me, so I'm not supposed to say we've got a comment to the Ababadun update free more yet the MI in I na yenche we offer na bi so na no ye be video bi ha say if papa bi na opa kunya e wo Brekum na se bia mama na manya kwanse ya o manhema mo di nti o chese o na kontin ne na crash na ka bo Mr. Meka na wo di nsem bi akodan the original House of Chiefs. First of all na no wo Brekum e chese wo mo nto mre bia sabi wo mo mfom mre bia ti se Koma from Rebidi and Abeka so and sensem bi on the yentwe man sem yenkan bi there be. In the installation of a therefore trade Abu Asante e otos me nas Brekum mine. There is no single traditional or customary bia and as a condition bia nanom ebu so there be. There wasn't any single customary law bia nanom any so. Nanom fa na bani amani nyina akwan so. Nanom chese omo de omo hwe omo nim tin. Na de mane hwe omo no enti wo be hwa abe o man ni so ade kire ne man wie no bibia ye se puntu no opre aba Brekum memu bibia ye se nkanko no opre aba Brekum memu onye na dwen se o pay attention to any yibia se o ye be bibi ase ye be twintwa wakwa mu ni ade dabi o man na ye focus se o de puntu ne nkanko be ba Brekum memu ya report ka kada ne se ene ma na Brekum man na sha se de gu akwa mu enche puntu ne nkanko ye ba Brekum nya 20. First of all so is na council say omo you focused on one somebody put you about Brekum memo. And he said, will be the House of Chiefs not happy. Because, first of all, what low cost, you know, as one cent out of House of Chiefs. Say, FBI, I make a per community the young farmament, but the House of Chiefs among cabin happy. Because, first of all, say, Kunyata, Obia or crimes of Prebi. Said the Amamania Ministry. And I'm just say, oh, what did you pass? I was young, you're quite a young pattern. Mr. Debbie, I'm the young Faton say. Okoye in school I do mo kura na obi compare class prefect in body and I can't board monitor for Mr. Meka Odaroma na ye to aba na dipa ko na obedi nkugo no ono kura bi a cardboard monitor keke no when to me ani nkudi mu a aya na wonye ntum tra sa on say nkugo we sabi Mr. Meka na say o prehwe ade bi na won sanka no aya na wo dia tum se won sanka aya na ha adwen no kura entiase wum sa but no nkyere say chinchini a enema nkosa de apent no nkyere say bi wamon from bia esan se wo hwe amamani amani nyina mu a embra no se de sene fata no modi so omanhema na yi de se brantia obi atenkunya obi ase oni asem bia ka obi ajatum obi ni asem bia ka ya jatum ya yenyina ya jitum se ye techi ema videos adanse na awodo nyina ho no enti bibia ni we kire se o matomra na ye baako bibia ni wo kire se emra bi ho o mafom ye enti e wo so obi nyina so so de asem na call the House of Chiefs. Well, first of all, you come and say the California Santi, I'm say, Mahima Bapin the war to me, so you this a branch. Say, go back, be a your mind him and this a branch, and maybe I can't tell you. But I'm Manchester, and I'm so mind him. And now, at this year, now, I this year, no, I this year, Busia, now you're Bapin, you only not this year now, Brian Nimsa, but this year, because I'm going back, everything now, Kunyan swap. Sub you, this year, no, no, for own coming off. One hour, 7 year Kunyaman. Until I brought him this year in our sons, I brought this year in our Tiffy.
na wonim sɛ mede hyɛ deɛ ɛkyɛ bi mede de bile bi sɛ ma no a ebi ɔbɛyɛ me so dɔm de hyɛ ɛkyɛ bi de bile bi sɛ ma no a ebi no ɔbɛyɛ nneɛma a nea ma ho nsɛm de kyerɛ me saa deɛ a memfa ma deɛ ɔbɛyɛ nea ma ho nsɛm kyerɛ me ne bɛma deɛ obetumi ne maka bo ama aso asɛm ka o yɛ kyena bi ɔbɛnome no fo a ɔmɛka no kyerɛ bi ɔmɛyɛ me so dɔm ɛmɛtumi kɔ no so sa ɛno nti na nam so a ɛma na man him a ɛde akunya no board hyɛ brantie saa brɛ Kofi Asante de hyɛ brantie Kofi Asante kɔ bi adin fɛfɛfɛ sɛ deɛ sɛ ne fata ɛsan so sɛ ade hyɛ wahwɛ ade hyɛ ne nyinaa mu wo sɛ de ba te hyɛ ma hwɛ mu nyinaa mu de hyɛ brantie saa brɛ no Kofi Asante kɔ bi anayi ɔdɛfo kyerɛ di abo Asante ɔtɔ so ne weku man ɔna ɛde akunya no ma no a ɛkyɛ bi ɔmayɛ me so dɔm ɛkyena bi ɔmayɛ me kai ɔde ne deɛ ne bu ma me ɛntie no ɔmayɛ ma afɔ mmerɛ bia afei na no mate akunya mo kyerɛ sɛ mo nte aseɛ ɛne ka nsɛm bebree ɛna na kontine afei na akra so ne onyina na mo obi na no busa am sɛ wo asɛm bi ka ɛfa de hyɛ brantie a ɔmayɛ ma bo ndin ho ana abusua we were all there video evidence or kind courtesy of Prince Roger, the official mouthpiece of Asante Man after now benya bi ahwe oh omo kyerɛ sɛ da bi ewra ye ne hwe kra ka na sɛ kwa na kontine also wonim no afi wo no sɛ abira baba konta kwa no ya na efe ifa din na ye ni je yin na ye ka bo mu na akoye sɛ de ya there are evidence na continue bam peku man na waba sabro man ma bo ndin enti bibia danse na kyerɛ sɛ na bibia da na kwam enti bibia da na kwam de mo wan sɛ peku continue na fa na akra so ne ɛbɛka sɛ de hyɛ brantie kra man ma bo ndin no afi o mo nyintum san sɛ ne da bi kyerɛ sɛ nyina so bi anhyɛ da nim sa sɛ de o mo kan nti ɔmo pay attention to say yɛtwitwa na mu bia nya de sɛ bɛyɛ a ɛma kɔni kansim ne mo man ne ɛbɛkɔ so no wɔto na mo tina ma sabe ɔde ɔman ne chieftaincy declaration forms no ɔde free ɛyɛ bekum akɔ the Regional House of Chiefs ya ɔmo hwɛ sɛ the Regional House of Chiefs de be free no aba the National House of Chiefs na bibia ayɛ asomdwe na afei yɛtintim na din ɛwɔ nkratem no yɛ baako afei ɔmo hyɛ mu sɛ bekum hɔ yi wontimi ne bekum man ne ɛwɔ abia wonsu ankyerɛ santene na beku man wafa mama ne amani na akwan so Australia che yira santene ezanze beku nti ane asante ya abakosem wo no a nkrata no bibia di adanse enti o man ne ya wabai otu sa na mo nyina na ko ba se prekope se brantie bi si o beku nkra no wo hwe mu a ye nsoma asante ana sabi o mesem kan ye nka asante man ho ene ade enti eho guan ya se wa ko Australia che yira na se ne okwa wato saa kunya opposite no what to the aton nkyɛn sanse ontumi enka sɛ opepe beku ba kunya di ɛwa bia won fa ni die ni buso nkoma de otisi kakwa so in the first of all no muna so ni bi sɛ bi o sɛ obi di asama kɔ dan House of Chiefs yeah wo bia o kwan sɛ o de na asɛm kɔ dan House of Chiefs na emom o ya asɛm kɔ dan House of Chiefs na o make argument sɛ o beku nkwa no ɛde ne ho ana sɛ beku nkwa no enka santima ho ma wani we no kwa na ye dead on arrival enti ɔmo hu ne sɛ ebe bibia no ebe sesa na ɔmo hu ne sɛ ɛyɛ brɛ kɛkɛ ɛna de hyɛ brantie no ɛpɛ sɛ ɔde sɛ ɔmo brɛ ɛde distracting yɛn sɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bɛ kansinsin mu nanso ɔmo deɛ ɔno na man ne na tenku na ɔmo ayɛ focused sɛ ɔmo tumi aboa na ɔmo play ama mpuntuo aba breku man sɛ ansɛ there is no way a obetumi aka sɛ obedi breku man ne ɛwɔ abra ɔmfa reference ɛne die ɛne bo sonko ɛma deɛ ɔte sikadwa so sanse breku ti ɛne kɔtɔkɔ nti no nso yɛn sɛ no bia ne nyinaa efiri breku ɛba nti yɛhwɛ nyinaa yɛ deɛ ne kotu amansa yɛ ne santem ɛhwɛ saa bere ya bɛ na ɔtwe mienu mu bɛ bosu bi twɛ ho no July bosu no report akada ne sɛ breku man ne chieftaincy declaration forms every breku ɛkɔ the Regional House of Chiefs yɛhwɛ so bere a ɔmo bɛba the National House of Chiefs and say ɛmane sene pi akyerɛ mu yi sɛ kata ne bedu ɛyɛ the Regional House of Chiefs Regional House of Chiefs ɔmo di badi nyinaa ne sɛ kasa kata no aba no ɔmo di be free the Regional House of Chiefs aba National House of Chiefs na national atintim no nkratem na ma bibia timi adim enti ye hwese de nema ABC akona de tene se akoba sa bi ye tintim nkrata no na se tintim oman hene no edi won nkratem a eboa esan se eno no emamra no di mu emra no so ebo ho ban nti ma wonya akwanya ema sa aban kura na se otubi kwa aban na ase ne ko twetwe nkomo efa okuro no man no puntuo ne won kan kro eno ko danche a aban na ase bibia ya ade bia ha adwun bia na so di won krata mu nti no eba no so di utu brekope yetimi boa ema pipia ya so nti we are just hoping and trusting say ene die ni ambrase kwan so ni mo ni mu ya se de mra no se the Regional House of Chiefs ebe to sana mo tempa na wo mo de
Breku mining and Kratano, every free Sunyana Bronze of Cheese, Aba National, yet in Tim Ye, Ama PPR, and so I ask again. Once again, congratulations to or therefore chair the Aboa something. Yeah, what was me no, any Breku mining. Yeah, but I miss and we say, there be a castle. Say, we Brekum dear, you was not containing and after not crossing, and or more aqua the Chevron TBH. First of all, me dike aka sɛ ɛyɛ wahema ɛna da ade hyɛ abusua nyinaa no onim sɛ ma de hyɛ no asomasi na ɔbɛnten na me akunya ma no bɛboa ɔma yɛ me so dɔm ɔde ne die ne buo no so ko bɛma me ama me ko na timi atumpɔm enti ne yɛ saa yam de akunya no ma saa me de hyɛ na me ka na asɛm ɛnam sɛ saa na mbra ne si tie enti no abusua de tie ne sɛ ɛyɛ sɛ bia me ka sɛ wudi akunya bi ɛwɔ kuro no mu na wo nka de hyɛ abusua no a because obi abɔ kuro bi mu no sɛ brekum die nim sɛ ade hyɛ abusua no mo yɛ kɔ na ebe biko nkran na kontini na kunwa no enye ko na ebe na ye abusua foforo enti be de na o na won ka de hye abusua no ho wo do mu na anya abusua ba ko no obetimi afu abusua ba chom so da bi tinji na nipa asomesi na obetini pese de di akunwa de bi eba sa emwa eba sa ha adwi san se eye wo mu a no ma ye ma abusua no wo da no no e ba pe na wo fie no won na hwe wo da bi me na abusua mu asem ti me de hye de ko di akunwa but se bia won ka abusua no wonka de hyɛ abusua no do odi akunya woyɛ apanima woyɛ akyɛnkunya wodi akunya wɔ man no mu na wobɛka sɛ dabi nti na momfa wo ni akunya wo nyɛ pɛ dabi wontimi nkɔkyerɛ ndictate pace no ma de hyɛ abusua no nti ni na yi na so ni bi ntiama na no obi ko kyerɛ dabi ɔmo de ɔmo nte sɛ do bi no abɛ na ɔmo ne sɛ de hyɛ branch ɔde asɛm ɔkɔ house of chiefs no ɛyɛ brɛ no wɔsɛ kɛkɛ bi san sa bi am no ka sɛ ɔmo na no ma kyɛnkunya obi ko ɔmo de ɔman hene chief declaration forms akɔ bro House of Chiefs, omo twen so ba national na agazeti omo hene enti omo de omo hwe wonim te omo present puntu ne kan ko beba enti abusua ye nyina ti ase ya na bebo aye na bibia aya sumji afi hwe mi so argument omo say o e bi bia bi kwa say o e bia ukokoro no mekọ investigation na kronum e bia kronum to do na penipa bi da bi ameka me say ahinsie won sensem wa kan mem ha enya Ghana kran eni viasi bebia aye adehye nti wobɛkɔ UK yɛwɔ the royal family the royal family ɔmo ne di akunya kɛseɛ saa na ti ɔbɛ bia nti untimi nka sɛ ebi Boris Johnson maybe twɛm na ɔyɛ UK prime minister ɔyɛ popular nti no yɛmfa UK akunya kɛseɛ ma no ansa yɛmfa English wɔhema ne di akunya kɛseɛ sɛ King Charles de yɛmfa da bi untimi nka sɛ yɛmfa ma Boris Johnson anasa yɛmfa ma obi biara I mean wɔyɛ panyin paa anasa wodi wɔ ɛyɛ UK man da bi ɛnte saa so ɛnti na aban nim die mu ɔde democracy abanti sɛ wɔhwɛ sɛ nipa do na apɛ wasɛm a wobɛtumi akɔpɛ MP wobɛtumi akɔpɛ ebi assembly member wobɛtumi akɔpɛ unit committee chairman dibire bi yɛbɛto so aba sɛ amanfoɔ bebree pɛ wasɛm na wogye utum deɛ a ɔpɛ dibire yɛbɛto so aba ne ato aba na de ama na ɛno aboa na mmom atesɛm deɛ yɛnam tae ka wɔn sɛ maame a wawa wo bɛti yɛ mintumi nka sɛ o ebi a obi ni mintumi kɔpɛ akunya deɛ ɔbɛbi ɛwɔ abira menyɛ de hyɛ wɔ saa akoro mu sɛ wɔn ti yɛte aseɛ sɛ ɛbɛboa yɛn ebibi aya so yɛbusu yɛde bɛpem ase deɛ yɛbɛtɔ fam biem yɛbɛsan ba yɛde mu nkyerɛ mu ɛne mu amanneɛbɔ abɛsom de kɔmena wɔ so kɔ so ahwɛ by Grace TV saa ase ɔnipa bebree yɛde bɛsom ne mu kae sɛ yɛtɔn fie wɔ Atwema yɛabɛ ɛyɛ 4-bedroom house baako ɛyɛ master bedroom ɛna tɛrɛ n'aka no ɛyɛ single room self-contained sɛ wɔhwɛ me na wɔn agye fie no wɔn afei na etwa gudu fie wɔ namba na ɛfɛ sɛ si ayɛ ne nkasa de bibi akɔ yie ɛmfama ɛwɔ asomdwe kwan so obusua san so ɛna mekamfo Obi Trading Enterprise ama Kumase South Central Generation one Obi Trading Enterprise wɔ pata papa papa ne perfume papa deɛ yɛ baako pɛ Kumase no a ɛne Obi Trading Enterprise wɔn bɔ no mu nto na mawate de bibi akɔ yie ɛmfama asomdwe kwan so sɛ deɛ sɛ na ɛfata ɛwɔ hɔnom afei Better Grace Financial Services Ghana for America and Canada insurance company papa financial company papa deɛ no ane Better Grace Financial Services no mu nto na mo na no de biara da afei recharge you to mobile so ope car papa ope car ne border from atwi na wato bi e de abobra ope wa ka o isu ache ope so ton wa car ohun kwan abefa so ma bibia ha for recharge you to mobile so ma be so mu no wabo na kaka bi kro be onya so do car otimi de to na o akontu ope se o de car auto car free oba Ghana e de bro ma me o do fu nu bia na ohun kwan abefa so for recharge ma be access no ma to car for control e de aba Ghana ha sei e de ma be du Ghana so ma bibia ha o mo agent ɛwɔ pɔtɔ mbɛbɔ na wɔyi kan yɛ fi wa ma so ndwe kwan so wɔyɛ aba adwuma ni so na ɔyɛ kaa ɛne ɔmo nkasa ɔmo asese no matumi aboa wo na wɔn atɔ kaa no ɔmo ama kaa no bi na wɔtua no kakra na bibia ayɛ bɔkɔ deɛ ɔmo da sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me ne ne kwam na wɔso brɛ pɛ me bɛhyia makra bye bye.